Wei wei no duru etontura eni eni me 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 bɛgye handkerchief anaasɛ. Ah so ɔde ataare bɛhyɛ mu. Obi ataare agu mu ama no ada ne sika. Na na dasa no okay wahwɛ bɛka sɛ wana de ba. Ɛɛ dasa no. Na wei so ɛ anaa pɛ ataare. Nka me pɛ no ɛ ɛdeɛ mo fɛ bi mɛka ho mo pɛ bi mɛka ho. Na ma di wei ɛ wei deɛ sɛ firi China nti nyɛ papa. Na mɛ pɛ sɛ yɛfa wei nso bi ka ho. Pipa dabi yɛmfa ɛyi. Ɔsɔ pɛ ataare. Wei de China for product. Mo gyegye hankis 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 sɛ na ɛwɔ ha. Mepɛ sɛ mede me deɛ bɛyɛ. Ka mede sɛ yɛ. Ɛsɛ ɔdo deɛ ne deɛ bɛka sɛ ɔde firi ne ba. Eni mi a ma gye ɔno ani deɛ. Ɛ ok mu ntwa mo de mu ntwa. Eni mi a ɔno ani hanki ɛyɛ eni biribi eni. Hwii nim. Eni eni eni. Ok thank you. Eni fa him. Mi a na mi de hyɛ mu. Abusua bra Facebook nhyira 104.5. Wei yɛ ɔsɛmpakani akwadaa nyame ɛna ne yakɔfa na ba fie ha no. Meba. Biara ni tontura no Ma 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 me fa agya deɛ no so mu so. Ɛna ade bɛkata so. Ne deɛ no so ni. Mepa kyɛw di. Okay. Awo de no so wuram. Ah, me de wuram sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛyɛ ma. Ah, yɛ pɛ sika no mɔ. Okay. Ɛnɛ nso deɛ kɔ ɛba yɛ nkɔ. Wei nso yɛ graphic. Sɛ wɔ ha. Okay. Meba. Nhyira 104.5 FM so ni ɛnɛ yɛne Akwadaa Nyame na abɔ mpunu mpu na ɛɛ wode ɔba Facebook a deɛ ɔyɛ nyinaa ɛyɛ live and colored camera three ne nyinaa capture no wɔ ha eti baabi a wɔ bia wosɔ Facebook na wobɛnya no clear ɛha TikTok no nso so fa dendendendendenden ɛɛ mekɔ aku ɔha no ni ahwɛm bi ɛɛ ɔkɔ nya bi aka kyerɛ no wohu hwee ɛni yɛhwɛ adeɛ wei yɛ graphic ɛni Mate graphic no. Ɛni. Thank you. Nhyira 104.5 FM abusua wode dwɛn yɛn na hwɛ nneɛma a akwadaa nyame yɛ wɔse trikishes na amanfoɔ ɛyɛ no abɔntene wɔse sunsun bi anim wɔn boa wɔse hwee nim wɔse hwee nim. Wei ɛyɛ ɛyɛ deɛ ne kura mi no. Ɛyɛ paper. Woyɛ sure. Wei. Ɛyɛ paper. Aye. Dabi, wei yɛ 200 cedis. Wei. Eh. Eyi, bɛma. Keka nsɛm yi o. Oh, wei yɛ 2 million. Control foɔ ne pɛ sika kɔ fie anwummerɛ o. Eh, eh, wei 2 million ne kura mi no. Yɛnhwɛ adeɛ. Okay. Mede to so. Ɛni. Mede ato so. Wate paper sika shape. Wɔsɛ ɛno yɛ 200 cedis. Yes. Ɛso sika nso nni konko no mu o. Yes, ɛni. Mabua so. Me polythene bi da hɔ. Fa ma me. Na poroporo polythene no mu. Hwehwɛm deɛ wɔm yi firi. Ɔda ne ani. Abusua bra Facebook nhyira 104.5 na bra bɛhwɛ adeɛ. Na ɛnɛ deɛ yɛde no yɛde no yɛde no ɛnɛ deɛ yɛde asɛm. Ae, yɛde no de no ɛnɛ deɛ yɛde asɛm. Ae. Ɛho. Oh, na sɛ ɛho deɛ ɛho biribi ɛne ho. Ɛni. Ah. Sɛ ɛna yɛ hwɛ wɔyɛ demonstration. One two three. Nana one, nana two, nana three. Nananom akɔ nkɔfoɔ gyina hwehwɛ mu game. Ɔmo ɔmo. Mafɔ hwɛ o. One two three. Obeyi sika. Sika bra mɔ ɛmra mɔ ɛmra mɔ ɛmra. Yɛne a na yɛde nneɛma gu mu. Aye. Nti sika no hyɛ mu. Ah! Basa, wɔhwɛ na akuta susu bɔne a ne ehunu o. Ɛne. So ɔbɛkyerɛ wo tricks kuro. 200 series. Ɛna ɔkan, ɔkan, ɔse, ɔse paper na ɔtwa. Sɛ yɛ fake a. Dabi original. Okay, ɛni. Hey! Abusua bɛhwɛ bio. Ayɛ mma. Ayɛ mma den. Mi bɛ change no dollars. Sika yi. Life. Me change no dollars a. Me wie a. Ɛbrɛ ni hɔ. Ka mɛyi mmorɔnoma five afiri papa yi ataare yi mu. Aborɔnoma? Aborɔnoma five. Wɔn ara n'ataare ɛhyɛ no yi mu. Mɛyi afiri mu. Dabi, ɛnyɛ tumi o. Ɛnyɛ tumi. Ɔsɛ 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 ogyina hɔ koraa ɛyɛ nwanwa. Ɔsi tumi. Ɔ sika no deɛ ɛwom. Na nya abotrɛ. Meba meba me change no dollars. Hwɛ ha o. Ɛni. Wode wode change ani ne nkoa me change ne nyinaa. Deɛ nti a sika no asa abobɔ no krataa no a mebu kaa mu de too so no ɛyɛ sɛ yɛ saa. Okay. Thank you. Nhyira 104.5 abusua bra Facebook ɛnɛ ne deɛ asɛm kɛseɛ paa ne ɛde aba fie ha yi. Ɔsɛmpa kani akɔda nyame no no. Ɔsɔ abɛdane no Dallas. Wɔyi nsi kwae. Ah, munyi si fam ano. Because I'm a feel. Aye. Okay. Eni. Nana why? Nana two, nana three. Nana num. Ekofo je hwehwem game. One, two, three. Sika eh. Okay. So dollars. Dollars. Tie ɛntumi nfiri cedis ɛnkɔ dollars. Gye sɛ saa dane ataareɛ ne back. Okay. Nneɛma ne back. Okay. Ansa na akɔ dollars. dollars. Okay. Eti mi ma na dane. Ɛyi hanky no bi. Hanky no ne ɛyi paper no. One two one two one two one two sika dane. Kɔ ataareɛ ne pipa no one two three nananom kɔfoɔ gyina hɛ. Na woyɛ nso a wonkyɛ o. One two three. Wɔn yɛ a wonkyɛ kwɛsiri kora wɔ yi. Deɛ ɔde bi so no. Mhm. Opina no. Ɛni. Abusua bibi ɔyɛ bi nso yɛ rɛ o. Sɛdeɛ ɔhyɛ aseɛ no ɔsan de aba na wie yɛ. Ɛni. Ɛɛ. Wei na dane kyerɛ. Awasu ka sɛ ɛyi nana wayɛ sɛ wayɛ bi. Ɛwɔ ɛno kwan ɛto akitikiti. Ɛɛ. Tontrɛ di ni. Hey! Abusua twɛ dɛ. Dollars n deɛ. Eteki time o. Ah okay. Ebe teki brɛ paa. Ti bɛ nya 10 10 10 minutes ana. Ebe nya bɛyɛ 15 to 20 minutes. Ee ɛni yɛ time aka nso. Sɛ nyɛ Ghana sika. Ah. Eti baabi a mekɔ twea ba no power. Okay. Ɛwɔ de maa mo tia ne nyɛ fast kakra ma. Ah. Ɛyi na ɔsɛ hwii. Ma ne nyɛ fast kakra ntɛm. Ɔ ɔ asɛm kakra. Ah wa wa di. Ma dani na adwene. Sɛ o o tumi. Wati aseɛ sɛ mi wɔ tumi. But ɛnyɛ tumi. Okay. Tie yɛ pɛ sɛ yɛ nyina yɛ sua adeɛ. Hwɛ ɛɛ kɔnfoɔ bi aka sɛ ɔbɛyi biribi ama wa. Wɔde adeɛ no ba dada. Okay. Eti Bible se enyi enyi ɛɛ entie nkonyaayifo a wɔyi nkonyaa nyansa mu. Eti nkonyaa no yɛ nyansa. Sɛ oyi na ɔde kyɛw a, ɛyɛ nyansa. Motie hwim nneɛma, ba ɔmfa nkyɛw. Tie no yie. Eti so obi ayi biribi de akyɛ mo a, n'adwene na ɔde bi tie mo. Baabi a woka me ne wo yɛ adwene ne sɛ, eh, tete no koraa sɛ motia pɛ sɛ ɔfa obi ɔde tɔfe na dɛɛdɛɛ woɔ. Mhm. Ɔmfa ma na amfa mɛkyerɛ fie. Dabi. Wofa pɛ na wokɔ. Wofa ya na wokɔ. Wotoa no. Mo, eti sɛ nipa no tumi yi nneɛma no ampa a, nka kaa nkɔ ntɔ kaa kɔ bɛ kɔmande ama no aba. Mhm. Ne mobile phone ekura no ɔkɔtɔɔe. Ɛso obetumi ayi mobile phone de ama wo Mhm. sɛ gye. Ɛso no ɔno deɛ a ɔkuta no ɔkɔtɔ wɔ store. Na ade no sɛ ɔtumi kɔmande mobile phone ma ne ba a, ɛwɔ wakɔ kɔtɔ bi. Ɛɛ n'asɛm a wɔka mi nso mi nim baabi a meba o meba o ɛgyama nso meba. Hwɛ. Ma ma nanu si. O de ma ma ni sɛ mi nkyɛn adeɛ. Deɛ nana kɛn ɛɛ ɛɛ friends evangelist kɛn. Mi nso mi nim kɔnfo bi a yakɔ no hɔ. Wama obi sika. Ɔma ayɛ tea paper kɛkɛ. Ɛna ɔse o ɛnɛ deɛ mo nyɛ motia no ne ɛne kasa. Ɛnɛ deɛ mo nyɛ nti wo deɛ dabi mo ba se no ma ama mo hwee ɛyɛ saa ayɛ na nyɛ me fɛ. Mo nkɔ te ahaban na mo fa nhyɛ fa hyɛ mo bɔtɔ mu mo nkɔ. Mo duru a mo agyina koraa baabi a mo kɔ mo mo aduru mo atena ase no mo nto bɔtɔ no mu. Ampa ara, me na mekɔtee ahaban, mete bankye ahaban. Mema wo fatoho baako wɔ ha yi ara. Mete bankye ahaban. Me yɛkɔduru afei yɛtena ase yɛfirifiri moto so meyii sei no. Na ade ade no ayɛ sika ampa. Nti papa ne yɛkɔ no owia no wode sika bɛhyɛ mbɔtɔ mu anaa sɛ ɔyɛ dɛ. Wode ma menkyerɛ wo adeɛ. Ɔtɔfo, wode waka wei sei. Ɛyi deɛ ɔka no, woyɛ dɛn a sɛdeɛ ɛwɔ evangelist papa wɔ mu. Yɛwɔ fake foɔ nso wɔ mu. Asɔfoɔ papa wɔ mu no, yɛwɔ asɔfoɔ bɔne wɔ mu. Akɔmfoɔ papa wɔ mu, ɛna ɛwɔ akɔmfo bɔne wɔ mu. Ɛna wɔn a wɔyi sika papa wɔ mu, ne wɔn a wɔyi sika bɔne so. Yɛwɔ akɔ bi ba ha sɛ, wɔbɛyi hundred cedis, wɔbi yɛ sɛ yɛma no 30, yɛma no fa kaa. Wɔde bi ba akɔ bi sɛ wɔbɛyi dollars. Ɔno deɛ oyi ya no ɔpɛ lɔre fa akɔ no, na ɔyɛ kɔmfoɔ. Wɔyɛ, meka sɛ wɔyɛ. Wɔyɛ sunsunfoɔ no bia. Sunsunfoɔ no. Owie no wɔsi ɛma no tɛti ɛma no fafa ka akɔba bɛyi fake dollars wase yɛ mekyi no wɔfa akyire ase ɔsɛ ɔkɔ aba na odwa ne ɛna odwa dɔ fake ba yɛ bi yɛ ebi yɛ aha yɛ studio ha yɛ ne yɛ wɔ ha tɔbɛ ka gyina pɔ ba ha sɛ ɛbɛyi sika obi ama no hwee yɛanyɛ no hwee o ɛna egyina ha no ma na ɔse ɔtwa mu na ɔde ka bɛwura ha se. Obegya ha o. Ɛmu kɔ ɛmu wɔ YouTube ase baabi a nkɔ nwuri. Yɛ jɔ ma na ɔbaa yɛ. Ɔbaa yɛ sɛ ɔkè sɛ wia. Oyi sɛ sɛ oyɛ ne sɛ. 56 ne epurugu. Ne nsam. Sɛ yɛ awo epurugu o. Ofa bi kɔ di. Ah yɛ wiɛ yɛ ma mo yɛ kyɛ ma yɛ kyɛ ma o pɛ o nya bi nya bi di. Okay evangelist to aso. Eti wo deɛ no sɔfo deɛ ɔka no yɛ wɔ bi deɛ yɛ. Maame nkyerɛ wo mu. Maame nkyerɛ wo mu. Hwɛ sɛ oyi sika no na ɔde ma wo a. Make sure sɛ sɛ wɔma wo hundred cedis a wobɛbɔ ka thousand cedis. Deɛ yɛ real one a Deɛ yɛ real koraa no. Deɛ yɛ werɛ no a watwe no paa sɛ yɛ ama wo no, ɔ ɔ sika a ɔde bɛ ɛ ɔ bonsam de bɛ wie firi wɔ hɔ no. Ne nyɛ nyinaa na ɛyɛ fake, ebi yɛ real. Ebi mo mo ebi ebi yɛ real. Na tie ɔn sɛ meka kyerɛ wo sɛ. Meka kyerɛ wo, wopɛ sika ma me sɛsi a. Mɛkɔ akɔdi sɛ kɔtɔ loto. Eh. Me mmɔ ka wo. Din deɛ wobɛdi ba ɛka a wobɛbɔ no wo hu. Ɛka deɛ ka. Wo hu o. Ɛka bɛn. Hwɛ sɛ sika ba wo bɔtɔm a ɛkwan a ɛbɛfa so ɛbɛfiri wo nsa no wo ankasa no wo nhunu. Eti eti John 10:10 Bible so owifoɔ ne mma gye sɛ ɔbɛwia na wɔkum no asɛe na me Yesu deɛ mebaa sɛ. Mede ba kɔtɔ adeɛ sɛsi a na sika adeɛ no nyera. Ɛɛ evangelist to aso yɛ brɛ ne sa. Yo ɛni ɛɛ ma ma me nkyerɛ ɛɛ ɛkwan a mefa so a. Oyi sɛ sika no. Meyi sika no. Ɛni kɔnfoɔ bi na edi ka yɛɛyɛ ɛwɔ Ghana ha wɔyɛ ne TV so ɛna yɛ maa Ghanafoɔ gye ne di sɛ waben ɛnam so owei na sukuu na meyɛ gye nkɔfoɔ aduane di. Ɛgya sika a meyi yɛ no ɛnyɛ motia sika. Ɛyɛ mea me sika. Ɛnɛ wɛ. Ɛwɛ. Ɛsi kɔ nkɔnim. Kɔmfoɔ biara bɛkɔm a, mhm. maka kyerɛ sɛ waboa no ho. Mhm. Eti ne kyia me kura nim nneɛma a ne master no bɛyɛ dɛ mhm. ɛbɛyɛ. Ɛɛ prince no ɛni. Deɛ ɔde bie so no. Ɛni. Tontura no ɔbɛyi a ɔde ha akyerɛw. Meboa. Sɛ ɔbɛyɛ sika no a ɛwɔ. Ɔbɛbia ha. Ɛti akɔsi bɔfo bi a ɛyɛ wɔn. Ah sika na egu mu no. Ɛna ɛsɛ akyire no. Eti woyɛ no nka mi bɛka kyerɛ sɛ pie toɔ. Ɛyɛ ha ne ha. Because baako yɛ dada baako yɛ. Ah. Tie sɛ wohu kora a wobɛka sɛ ade no ɛyɛ ɛtoɔ wate aseɛ ɛyɛ toɔ na wo nipa yam kama dwo sɔ ne da ho nipa yam ma ne nkyerɛ mu yie ɛbi a na ɔde sika no nhyɛ no baako yɛ dada mea na mede hyɛ hɔ na wonim deɛ nti a mekaa sɛ mebɛ change in dollars no dollars no mentumi nkyɛngye no Because manyɛ dollars ahoboa. Mm, dollars ni ha. Yes, but metwi me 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 tɛn ne w'adwene ɛnyɛ saa obi bɛka sɛ ɔsɛ papa ka sɛ yi mi yɛn yɛn hwɛ aseɛ mhm. eti ɛsɛ meka kyerɛ sɛ mi bɛ change in dollars mhm. sɛ meka sɛ mi bɛ change in dollars a wobɛgya yɛ yi mi yɛn hwɛ aseɛ no mhm. na watɛn dollars no ma bi tiw mi ntumi ntumi ma dollars ne ma because manyɛ dollars ahoboa wate aseɛ ɛni. Adeɛ wei a yɛde kɔ nsuo no, ɛnyɛ nsuo na ɛtumi kasa. Nsuo ntumi nkasa. Wonim, tontura no ɛni. Mo, yɛabɔ ne ho kakraa bi. Ɛni o. Ɛho kakra a yɛabɔ ne no, ɛni. Wate aseɛ? Eti sɛ wode wo nsa si kwae no a, mframa nnya kwan nkɔ mu, na nsuo no aba fam. Eti ɛyɛ a, Medwen ho kakra bi ba wohu wohu me nsa no. Asɛm na meka kyerɛ wɔ. Ɛna ma nsuo no so ba. Wona gye bi yɛ sɛ. Kyerɛ wo sɛ deɛ wo. Meka kyerɛ wo sɛ adeɛ hwɛ adeɛ no yie. Professor sɛ ba yɛ. Saa professor sɛ ba fo so ɔmo ba so foforo yi. Hindu ayi isa. Hindu professor isa ne ayi ayi belembele mu. Aa ɔsɛ gyina. Ɔmo nyinaa. Afei kasa ma no mra. Moma no nyae koraa. Afei mpamkyɛw moma moma no mmra moma no mmra kakra kakra kakra. Etu ba ku nsɛm. Moma no mmra bubububu koraa. Moma no ntwa koraa me. Ɔsɛ wogyina ha paa hwɛ ogyina ha paa hwɛ me din. Ɛso ahu. Hwɛ Professor Akila ɛba aba so korɔ ɛba na ɔba bɛyi tɔfe ɛna otwitwa a ɔsɛ ɔbɛtwitwa ne yam na akoa bi tie hɔnom na ɔno ɔbɛ challenge no na onim sɛ wɔde ayi na ɔde yɛ no ɔde bɛyi na ɔbɛtwitwa no sika bɛtwitwa no ayi ayi no akoa bi sɛ ɔkɔ ebu ɔnom. Wɔde bɛ di sa sɛ sɛ ne mogya ti baayɛ. Ewie no akwara bi nya sɛ ɔkwasea. Yɛyɛ adeɛ a wonnu adeɛ deɛ ɛfa kɔ nhyɛ yɛ. Wonim deɛ nti a yɛ sɛ odwuma no ɔyɛ adwuma no wosua fofo da na wagye bɔbɔ so ma na mɛtwa baako so kakra bi ɛna ma wɔde asi so eti sɛ manfa koogyan no ankyekyere ho a wobɛhu ɛna koogyan nso na ɛma no yɛ hu wate aseɛ eti saa na ɛteɛ wonim Yɛwɔ akɔmfoɔ bi wɔ hɔ a. Na meba o, ɛ pan mu sika na woyi yɛ no, ɛno nso na pan no yɛ sɛn? Ɛno deɛ mepɛ sɛ mebɛyɛ ne ha. Mɛba abɛyɛ ne ha. Kɔ pan no sika no yɛ ma. Ɛɛ ɛɛ graphic na maa ne da ne sika. Nyame yɛ adom a mɛba abɛyɛ ne ha mhm. ama no ada ne sika pan ma ɛwɔ ha. Mantumi a. Yɛ mmɔ asom. Mo mo deɛ mo pɛ bi a momfa nyɛ me wɔ studio ha. Ɔpanin bɛyɛ nso. Nneɛma a nneɛma a menim no sɛ mede baa abosonsom mu a mamfa mede sɔm nka nka Ghana ha wɔn. Nka maben kyɛ kɔmfoɔ biara. Nka mayɛ yie nso. Because ebinom yɛɛ saa no, nkakra kakra koraa wɔn wɔn ayɛ yie pam. But aseda nka Nyame sɛ Nyame de maa me ɛyɛ school na mekɔɔyɛ ɛna mawie nti ɛyɛ sɛ deɛ mekɔsua hɔ no mede bie nkurɔfoɔ anim wɔn hunu akɔmfoɔ no tricks. Okay. Hwɛ, ma menkyerɛ wo adeɛ. Yɛ wɔ akɔmfoɔ bi wɔ hɔ a wɔn kɔm a sekai ɛyi brantan na egu hɔ no ɛmono wɔde hyɛ ne sei ne wɔbum wɔde hyɛ sei ne wɔbum. Me mɛtumi de sekai ama akɔmfoɔ no wɔntumi mu mu da. Wɔse waben sɛ dɛn mede sika bɛhyɛ ne nsam wɔntumi mmu mu da. Ada wobɛtoto wobɛtoto sika no. Dabi mentoto sika paa mea mɛkɔ akɔtɔ me de aba. Sika no wɔn bum no yɛyɛ ho adwuma o. Wɔn make make. Yɛyɛ ho adwuma. Eti de osom a wɔde ka de bɔ fam ansa. Wɔde n'aso ntam di ka bɔ fam ansa. Yɛyɛ ho mark dam. Eti wɔyɛ ne sɛ yɛn na bu. Wopa a ɔyɛ a kɔfa wo deɛ. Hɛ na na nansa yi emu hɔ mo te sɛ ɛ kɔnfoɔ bi kɔm bɔyi bi abɔ ne tuo mm. ama no awu. Me na me maa bɔyi no bɔɔ ne tuo. Me na me kyerɛ bɔyi no. Ah bɔyi no si ne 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 kurom kɔnfoɔ ɔkɔm a yɛbɔ ne tuo a wɔnwu. Ɛna me se mɛkyerɛ no adeɛ. Na me kyerɛ no sɛ ɔno ara nhyɛ da nkɔtɔ n'aboba. Ɔkɔtɔ aboba a kɔnfoɔ no aboba no kɔnfoɔ no ka sɛ hwan na bɛtumi ato ɔnkɔgye tuo no. Kɔmfoɔ no de aboba bɛhyɛ mu. Aboba no, ɔnyi na ɔnsesa no. Kɔmfoɔ no aboba no, wayi aboba no a ɛkum no afirim. Wabia no na yi. So, eti aka atweraa no. Ebi wɔ kɔm de mo kɛkɛ no gum. Yes. So, eti boy no kɔyɛ sa. Okum kɔmfoɔ no. Okum kɔmfoɔ no. Wokɔ a na wakɔbɔ ama no yɛkyerɛ Nyame. So, eti ɔpani, nneɛma a yɛnim no, hwɛ ɛkyena, Nyame yɛ adom anaa da, da a mɛba no, mɛnoa kosua wɔ ha live. Obiara bɛ. Sogya. Dabi, dabi, dabi. Yɛdi ɛbɛyɛ yie. Ɛɛ, kosua ben a yɛdi ɛbɛyɛ yie. Na yɛ na nka mpɛ sɛ kosua no koraa deɛ nka mo, mo ara na nka moatɔ aba. So, ɛna me, mɛtumi de kosua afa wo nan ho. Mɛyi mpaneɛ wɔ wo nan mu. Sɛ ɛɛ o obi kɔ baabi yɛ se ɛɛ yɛ. Ah, obi baa ha nansa yi. Mo. Ɔno koraa deɛ no wayi koterɛ nyinaa wɔ mu. Mo. Koterɛ nwanwa no. Mo. Wɔse yɛato no adu, ya wakɔti aduro so na adeɛ adeɛ no. Hwɛ aduro wɔ hɔ, yɛto aduro a ɛwɔ hɔ, but ɛyɛ spirit, ɛnyɛ mpaneɛ, ɛyɛ spirit. Eti ne nyinaa no, ɛberɛ ɛkɔ anim a, ɛɛ yɛbɛkyerɛkyerɛ Ghanafoɔ nyinaa mu. Okay. Me deɛ meka ne sɛ. Ah, wo koraa deɛ waka wo deɛ nyina mpo awie. Eh, deɛ meka ne sɛ, yɛwɔ akɔmfo papa hɔ, yɛwɔ akɔmfo bɔne wɔ hɔ. Ɔfa bo bo Yɛwɔ bo sobosom. bonsam bonsam adwuma biara koraa di hɔ a ɛyɛ papa. Aha, bonsam no nyɛ adwen. Bosom biara wɔ wiase biara. Okay, yɛsɛ akɔm nyɛ papa. Kɔmfo no kye na ɛyɛ papa na sɛ bɔne. Na na ɛnyɛ papa. Mɛba, very good sɛ nyɛ papa. Kɔmfo no kye Mɛba, papa na mɛba, ɛyɛ Yesu Kristo, na ɛyɛ papa na sɛ bɔne. Yɛ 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 Yesu Kristo deɛ tie. Mɛba, ɛyɛ Yesu papa na Kristo sɛ baayɛ bɔne. no. Wɔma awufo sɔree. Wɔma abubuafo sɔree. Kɔmfo Anakye baeɛ, wɔntumi anyɛ saa nneɛma no biara. Kɔmfo Anakye sa yareɛ da. Wansa yareɛ da. Ɔbɛdwen hwan? Kɔmfo Anakye yɛɛ dɛn? Ɛwɔ he? Agya no nso ɔbisaa sɛ ɔsaa yadeɛ na wakyerɛ sɛ ɔsa fantini bi yadeɛ ɔwɔ yi. Fantini na Yesu Lazarus kura wuyɛ Yesu kura wuyɛ Yesu kura wuyɛ. Agya. Owui. Agya. Maame ka ne kura so. Ɔyɛ bi ma owui. Ah. Kɔmɔnɛte ɛbɛ bi soɔ no bibi kura mu ɛfɛ yi ase ɛkwan no bɛsi wɔn wɔn mu na wɔn apɛ bisa mu ɛmɛ ɛnsi ɛnsi hɔ. Ɔyɛ bɛsi dan afɛ na adi asɛm. Wɔte tɛ so guan ma. Dabi o. Ama ɔkuru guan ma. Dabi ma ma mi mu sɛ nyabotere nyabotere yɛntie yɛntiti wunyɛ ɔn wunyɛ kɛ. Wɔkɔ akɔfa asɛm aba. Meba meba mba bosonsom. Yɛn ɛkwan afa so Nyankopɔn yɛrekɔ Nyankopɔn nkyɛn obi akwan afa so kɔ Nyankopɔn nkyɛn. Ɛnyɛ nyame nka. Okay, mema mema tiefo abam 5 minutes. 0322083581 0322083581 0322083582 na yɛtie mu so mu de 5 minutes 5 minutes. Ɛyɛ wo gyidie. Mo. Very good.